yinyami aye onu kuna osaye ao mikira yinyami aye onu kuna osaye efise wayo batampa na yemye ye kesi ono na wa maenya kwaji obro feja obiara ni woti sono ono kuna osaye ho wa umaye wa yeda say shoda uma ajini me etumi tiasi ni odasani dunia we rali waye oni papa dina eradi wani kumu eti efie mwadina yeshawa nyonyamuda ao mekira nyami ya musana nyami anukona kasi ono na maenya nkwati mobro fanya obiara ni woti sono ono kuna osaye yi wajimio ni wajimeno ajemi aji wajimio ni awajimeno anyumwe mechuma mamasi oh wajimio ni awajimeno wajimiaji bifienyina hey wajimia Jesus wajimio ni awajimeno wajimiaji bifienyina na mini ayonkofo mini na mabrabo mubia bidie na mini pose mini wewe radie ni womeho odene sakamio ye wajimio ni wajimeno wajimiaje bifienyina na mini ayonkofo yene na mabrabo mubia bidie na mini pose mini wewe radie ni womeho odene sakamio ye wajimio ni wajimeno hey aswa ni wajimeno ajimiaje bifienyina brano beju wonso beju efisani aprona tetiaseno anu na radi fayenu yo Yesu na ne kan yese ya papa fonti na me bayo Emo abanifo Yesu sebra no bejiwo Ebra no bejiwo Wonso bejiwo Efisani aprona tetiaseno anu na radi fayeni yo Yesu na ne kan yese ya papa fonti na me bayo Emo abanifo Yesu sebra no bejiwo Odini sakamio wajimiyo yeah wajimeno wajimiaji bifienyina hey wajimia Jesus wajimiyo yeah wajimeno wajimiaji bifienyina biana unso adiswa bisu tirisu na onimse akechio Yesu say akechio biana unso adiswa bisu oh Jesus radie ni dasu wo mobia eni dasu o mini ajimeno wajimiaji bifienyina oh amen oh enyo dana oh amen oh dana akachanya kupo yameshao nyame asema eba na Yohane ka asembi osi me sema mfata
Inti me the offend Edihoi. Pastor now sorry. Who's sorry boko? Every yankasa so penny. Yankasa papa. No be my introduction. Amen. Amen. Why no boss adino? Me penny awe point be hu me chamber. Me twa kakra. And a pop daddy. Me twa kakra. Me mo asre. Amen. Amen. Oh Mr. Transi. And eye me ma hoahoa. Eye maniche. Se me betena ha. Na me papa preach a kire me na metie. Na mafa mu nyansa. Na ebra papa me nka we ya o. Mama tiase no. Opema semo ama. Na okanse mi kire me wie mfi da. BBC na me twa lai. It's almost sign me paper. Na omo de me Kumasi branch. Ahimfie na chia me kasama me. Enti anka ono na say recommend me ma chairman. Enye obi fufuru bia. Na me ntem ho ase. Asema ma me kan odi fo wadidi anapa yi. Asema ma de na me yadudu ntimi ni di o say kope beans ni kokobi. Kope beans ni kokobi na di. Udi wi anum nsuo na da. Na enya asembia ehona me hu se maame ne dompa na okaza asem ne kire me a ofiri wo ko wetin amade ko wuda nyame nsam wetin ne ye fra papa se maame ene le so ko preach wa afo ama o se papa wo hunti me bai hunti me nkonko preach wo ho me ka just me ni hia mantimi anko papa le ten office twemia mantimi anko ene nso me na ya yinhira na onye obi keke area kesi na da ho ni nyina basinko ehin fanfa nyina sa papa ina na ye ni nya encounter enye obi ase ye nyina ye elder opon sabre yam fansembo evangelisiano na yanka cherade se ono na waye papa o baba no ha enti bra obai na wanya abotre tie papa me nka ne fie nkyerɛw na nkwan ye da nyewo na abedi ho adanse obi ne bedi ase odi ho adanse papa nya me kyira manya okese amen hallelujah bonse masofu peni oye odifo mapa na awurade ede mrani na ene ye bibia esia no bebia woduru no obeko na nim pa ye na me ba ha mani agi papa cause temo anu mo wa ha no na ye ntabodan bi ene bebia woduru awodi yame asoro pagya duru sa pempeso yi na kyese awurade edi ni tua na monpa na me se enhyira no so ebeba mu nyina so enhyira ne beba mu nyina so na wenu ma boa e ma on okay enhyira beba mu nyina so na asimuye ewo Yesu dimu amen said okay no nina meye area eda ewo Kwashiman area na asofo ni nyina wo area ni nyina no me na mehwe wo so ene edes ni nyina eno ana yomudi message ba se minko ade yi afoman na eda no wo ho ni ho ntimi nko na minko ya soro ho na me so mo nka ne ntem me so ma promise me penny ba ko se me ba no ho nti ne de mi ntimi ma konti me ba ha eni mo ba ya soro na nyame cha de adumu ni nti ene ni mo bru ho nti wo hu ye mo bo a o ma de a che ene
ama ene ma bedru ha na aseda ne yɛde ma awurade. Amen. Na menim sɛ awurade bɛka yɛ ho na yɛbɛfiri ha no na na adom ne ne mmɔborɔ hu no na adɔɔso ama yɛn. Amen. Wɔde nhyira nsuo egu asɔre so. Amen. Na bambɔ nso ayɛ kɛse from now to December. Jesus. You're going to receive a very prophetic direction. Amen. Now, one who say, "Eurade ekawo ho." Amen. Amen. Bon, c'est pas. Na asɛm a manum bɛkyɛ no ɛyɛ simple. Na ɔyɛ mmerɛ ne na ɛkɔ. Na bi a nkɔnkɔn bɔbɔ a mɛtwitwa so. Na bibia yɛ fa yɛ ma yɛn. Amen. Yɛ mmɔ mpaeɛ. Yɛda wase nyame tumfoɔ na no pɛn so. Umobro ho ɛdɔɔso nti ɛna ɔmo yɛ wie sa. Wam yɛnka kɔm yɛfoɔ no ho. Wode ubasa kɛsɛ na pagya yɛn. Yɛayɛ akratias foɔ. Katrɛmɔ da bodwo mo gyeredie mo firi san na deɛ ɛka ne sa sedanka wo din. Nyɛ nipa nyinaa na nya ne saa. Ɛnɛ wo hwehwɛ bia bi kokom yɛ. Ebi da yare mpa so. Adom ne nti ɔpagya yɛn. Ame yɛaba kronkron bia ha. Yɛsrɛ sɛ yɛbɛduru hɛ hon konko tumi no a wode ti wasɔre wasama kɛse a wo nana nso anya bi di ɛyɛ adwuma wɔ ha no. Sa tumi no Jesus. Emongura wo mam. Amen. Sa tumi no Yesu demo. Enere wo demo ha. Amen. Ejane nso wɔ ha. Jesus. Ejane nere wɔ ha. Yesu demo. Na asɔre empagya nkɔ adumu ne adumu. Amen. Na nhyira nsuo no entongu wɔn so. Jesus. Na nkunimidie enye wɔn dia. Amen. Yɛ de waseda ma wo. Aduma ne nti. Amen. Amen. Now, someone may know better. They say, "Our Lord have full divine compassion." Our Lord have the full divine compassion. Ye nyankopɔn no ye de ho ato no so no. Oye intimobro ani mobro ho ija. Na ni mobro ho nti ana wote ase. Anya sa ka bi akowu. Anya sa ka so hwe bi a wo na mu no ka bobro so. Na no so ni mobro ho nti ana wote ase. Minya me media sidaka meto nyom na mabo Samrani Minyamye Idewa Sidaka Etonyum Namabo Samrani Nyamiwo biara Eyewadum kwa Eyewadum Tina medasu tiasi Oh Minyame Idewa Sidaka